Kamanfo nim se 21st clinic esano danchen ye wo yade bebre wo ho a wo radio so no yate ho adanse bebre se 21st clinic etumisa te se eye esichire yade akoma yade osa awo mu sensem enam yade wo chika se eye wo ya etutu woni so ene briwo wo dwonso ntentem wo honam nyina eye wo ya wo tifa edwaw woni echi epopo wono fa ehihim wonai na wonsa ayetitiriti ana emoye dududu ama wontumi mpeja se eyade nkoa na etete wo efre wuti beka wona ase na wo pe ayaresabia ede no kredi besa oyade dia eno ana 21st clinic minim anamondodo awotu efa wo yade ho eye no kre se wo do yade achini ache nanso kawa komato yem efri se 21st clinic ayaresabia otwewo na wajiwe free wo yade nsem wo Ghana ha ye won krabata no bebra ebenwo wo bebia wo bia ye wa kra tema domi kaswa takrade takwa obuase koforidua nkranza tachiman brekum goso sunyane dwaboso ene kumase ye adwuma efri dwada etikosimmenida holidays ni nano ye adwuma freyen ewo 0540 311 311 na yenchira ye chira kwan no ye 21st clinic na clinic of your time 21st clinic still the sciatica expert. So wante onipeduase a wonte ayaresase over the years yantiase afei na yabehunu se sa 21st clinic edasonko ewo herbal ayaresem ono no di kan ema Ghana fo eti mayehu se ye wo yare bia ye fra no sciatica anso hwa oyenhwehwemu asibia ye kase a ode ye sciatica enhwehwemu no ema ye behu se sa yawa ye tifi yesisi echi fire to ase fire nema besifom no se kobase ehututuye eye woya na etwetwenwa na eye sciatica sa sciatica nimdie ya 21st clinic of abaye etumi aboa ayarefo bebre ama omotumi adiomo ho efrisa omoto asintini na etwetwe omunumu ewo mu se ayaresabia bebre enso kase omosasa sciatica yade no bi nanso se original ne wo ho a yemfa imitation emfa nyehwe 21st clinic nko ane ayaresabia ewo Ghana ha enam no kredia ewo wondwumedie munti na wotwe bia obia phone lines to ho ma yarefo ne won dinkita ho wo radio so sciatica manfo nim se 21st clinic esano danchen a ye wo yade bebre wo ho a wo radio so no yate ho adanse bebre se 21st clinic etumisa te se eye esichire yade esichire yade osa hepatitis B anase hepatitis yade ni nyina da yade ben na ha wo 21st clinic sa would wani chemo 15 branches here ye biebie wo maimafa na ni nyina da ye betimi etuase e de ama wonti enko sebra ni adaje enko nante ema osika nso enko nkɔhye wo yanom akache busia yadamu nyina mo ase ama mo adwo ene odonfo ne de adom ye kwasi adafofo ya dansefo de ama no ene eye December bosome ya etwato wa afimu ne da edikan asedan kuto ne de matwedi ampa basa ya dom no na watwe etwe mu no healing point dwumedie soe yade a doctor you see for betena so was Sompa TV so there are 1 TV so afa Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 and a Sompa 90.7 wa bra na dwumedie no etwafa ho nyina ma osa yade no odi munchechiremu ebreye eno odonfo na da Roma Facebook fo nso ebetimi akachie live na ne ntoaso no yetimi ede amamo eya Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube no edi dwuma eya Sompa TV Sciatica Research and Treatment Center wonso odwani chemo Facebook ho a wonsa ebekan yabusia
Yes, Sebre, Midin wo hinere, mame ekria yeboa esia mabronya, healing point jumedie, ena yede somo no. Doc, mpacha me mwakwaba. Yeah, no. Pacha una muti saying. Yamina Domboko, now also. Why fe? Nyame adom, nyankopon environment metiase. Also, why if a pa? Medasi. Last week in so medamo ase. 21st for mami achede. Na meeting birthday no ya na kwa wada manager mu nyina ase de ama me. Mani so pa. Na doc, afen na bia wo bi etie yen wie osa emu nchechire mu no. Nti wadaro mo abesa akọ achi kakra de ama yen na baby a yeka kodru ye osa yade no yade ben ehun sunsun so anase mpopoye ne sen na ya na sitie na de ben kura ne kofare bai na ye wia remedies yam say last week me hu say okeka aloe vera ne ade bi ba me twitwa wo so mama wanwura mu sa na bre no ekontimpacho my recap kakra about osa ya yeka ho asem ne wia na ye wura remedies no wadaroma yo we dey meda wase bebre ma minchia atiefo ne ahwefo nyina na osa on say last week ne ka say osa agina homa ekuro ka say osa ekuro na ye hwe peptic ulcer ana ye kire say peptic ulcer de eno na ekuro bi a ebeto drobena na say pipe a ede aduane free ominimu ekọ oyefunu mu ana de eto oyefunu mu ankasa yefunu kotokuo no mu aduane ekogu mu no ana onso no nketua no mu nso no ekuro betimi abeto honom ni nyina ekabo mu a na efa no peptic ulcer ye ka say peptic ulcer because say ewo no kwan a efa so ba na kire say digestive enzymes ewo yefunu no mu a eno na eboa ma aduane no timi aduane a obedie na etimi yam na otiminya enrupa ewo aduane no mu pepepe ni yie no eno ena esen ekodum pempenso bi na sechimato bi bemu a etimi esen ma ekuro ewo miamia hodo ewo yafunu no mu eni tie fe no peptic ulcer ana yaka se de peptic ulcer na setie no yewo eho three types na three types no kire se ba bia ekuro no beto no ena be kire ne din anase din a ne type a de ma no enti wo hwe droba na every wanum edi aduane ekọ oyefunu mu no efe no esophagus no eno se ekuro ebeto hono ma ana eka se esophageal ulcer ana efe ekuro ebeto yefunu kotokuo no mu nso a eno so ye gastric anase stomach ulcer ana afe nso ekuro ebeto onso no nketua no mu nso a eno na efe no duodenal ulcer on se yenso no nketua no mu no ya chemu miene ye deodonum no ho na ewo ileum nti deodonum no side no na ekuro beto a efra no sen duodenal ulcer nti ne miansa nyina no na ye peptic ulcer types a ye wo ana ye behu se eba anase so wo ulcer eno etimi ma mpopoye bi anase etimi ma signs and symptoms bi a obetimi dia hu se we de ulcer na me wo ntimi ntu anamon se ebi ne se one owo esophageal ulcer no ya na won tanya say bia no minimum eta hyehye no ni minimum eta ya ne ya no bo eta ya ne ya na obehu se obo ahyehye wa na kire say bia wadidi awie onya didi wie ya kakra bi na obehu se obo hyehye saa na kire say time na pepsin ne sa digestive enzymes ne ye na adwuma na bra wadidi awie no obehu se obo hyehye saa kopem se digestive enzymes no be na adwuma awie enti wona owo esophageal ulcer no so no ombetimi anya saa abohihie no na afi ebetimi ama wakoma bo ntentem pa because you can say ebetimi irritate your vagus nerve no na dey saa obi o hora bo se na akoma bo ntentem wo be hye bia pressure na se akoma yare nso na ulcer no na ha no saa no ana esen ka se ebi o hora betimi afili se dia se bibia hye o minimum ase bibi hye o minimum sa because eno dodo na no acid reflux na tade pa enti tambia obohu se ase bibi hye o minimum na enam so ma obebo wa sa eno so no esophageal ulcer etimi de papa ye afei ye ka se duodenal ulcer no so no eno so betimi ama obo ano eba wa furuma honum kakra no sa mfimfi honum na betimi ayawo ya ebi ho betimi ahyehyew sa nso na betimi ama onfe both side ni nyina etimi ayawo ya na ebetimi ama wachi nso ayawo ya pa yie
wachi soro ho kakra no ebetuma ma honom so ayɛ wo ya na duodenal ulcer de eno na se ekom de wo cha na kire se oje ho ba bia nge na yawo ne ba den saa nso na se udidi wie a wadidi awie no 2 hours 3 hours time na wote yawo no eno na timi ka obi anajo be 12 to 3 mu ho no tama obi ada gina sumdue pa no saa tam na yawo no so be ba den wan hwe ya no waka say emergency kra enti eno so ye duodenal ulcer etimi ba no pa etimi ba wia abra onye ndidi ye no enti ye ka se omo wo saa ulcer ni nyina a kire se kom de o cha na kire se ho papa wo no eno e wo se ochiche wundua ne diem se ebia anka obi adidi 3 times a day no na anka wo de ebia wadidi be 5 times 6 times na kire se kakra obedidi kakra enko didi pi enko me bebre eno so e ba ha adwen pa yie ti waduan no se bia mo chance ma ba choche mo be 4 na di baako de aka na e kakra na wo sa to aso saa pepe ana yesen ka se sa stomach ulcer no so no na se gastric ulcer eno so ebetimi ama oyefunu nyina emu no betimi adwan wo saa na se emu no betimi mpo ayewo ya ana eno so no se ebema onfe ayewo ya ebetimi agina onfe no left one na se bonkum side no ho nko na betimi ayewo ya oyefunu bonkum side ana se onfe bonkum side ho no no ena ebetimi ayewo ya na eno so ebetimi ama wachi eba osisi soro ho kakra no so betimi ayewo ya anhwa na wo de akwhye se kidneys ena ye house ano nso na eye stomach ulcer na se gastric ulcer no eno so ena timi de saa ba pa yi eno so de se aduane nya to yefunu mu a na kese yawo na ba enam so ma bi no ntimi endidi enti no obahu se nipa no ahya se ofon obeka se wanya yanom yare bi ana se diabetes akodrum pempensuo bi a oje ho ba bi engi na afia ahya se ema ofon no bi na ekoba no saa so a onso saafo no de wo se obo mmodi ase tam bia no se kom de o che kakra na se obedidi a obenum nso kakra bi ansa na wadi aduane bi a ye light menkodi heavy food nso eno nso betimi aboa ma saa ya we no atimi abafo ma bra opese odidi na ankoba no se oso be sha se ete saa na wo fon ba enti ni nyina na kire se ya bo no tofa ewo symptoms ne signs a betimi dia eden edi abrayan bi keka ho biti se abofo no ne obefe ne asofo nyina enti hu sa signs we bia we se ode kwa yaresa bia na etimi hwe esa yade no efri ho ma ana esen ba causes normal hodo e betimi de sa also we abakra de edi kan ye ka se abo ba ko a ode hu tintimai pa se ba no ye funu mu osa eno ena efre no eye H pylori anase Helicobacter pylori emwai eno na se eba to oyefunu no mu a na kire se ama ekuro ahya se eba honom na ye ka se Nyankopon de wa hyehye bibia pepepe o wa hyehye bibia pepepe kire se onim se ebi wo honom a ye ne ye no na ye no bi a ye nduane bi a ye di ne ye lifestyle bi no ebetuna ba ne se yefunu betimi abenya kuro nti no wa hyɛ da abo ye yefunu mu ho ban because acid na ɛwɔ ho na no yɛ din na acid na no ɛden no a ebetimi aprayen no wɔde amaman na asɛ honom amaman na asɛ gel no ana asɛ aseɛ te sɛ wanya woolen carpet ɛda odan mu no sɛ de ɛbɛya sɛ acid ne begu so a ɛnka oyefunu nwoma no na mmom no sɛ ɛkɔba no sɛ saa Helicobacter pylori emwai ɛba na sɛ ɛbɛtena mu a ɛno etimi produce chemical bi efra no urease eno na se produce no pe na adwojo acid nano ase adwojo acid nano a na atimi aboa ma ono ankasa no watimi anya ba bia kosie na acid no nka no because acid no etimi kumu mo bebre na mom Helicobacter pylori mo na de waye no ho se we strong no ho edin pa because or the sa urease na cover no ho a acid no enka no papa enti enam so ma otimi kwhye eye saa amaman no ase abra acid no enka no enti no ewo ho na edidi kɔ na the more edidi kɔ no so na produce toxins bebra etimi cause inflammation na se na ekoso kuro ewo yefunu nwuma no mu saa nso na yɛka sɛ abra onom nduro bi te sɛ painkillers ahodo no ɛno nso ɛboa ma onya saa ulcer yi bi because ekoma amaman na o produce no ɛbɛba fam amaman no bɛba fam na ama eye acid na eno so wo yefunu mu no eno so produce more enti abra amaman no eba fam no acid no ekosoro no na kyese acid no benya kwan adidi
ɛyɛ oyefunu nwoma no hye no so sɛ yɛsɛ acid no dia no yɛ den pa yie ɛte sɛ car battery acid a sɛ de gu honam mu pa na sɛ ɛka ɛyɛ watare ho krampo na ɛbɛtete ana sɛ honam bɛworɔ enti ɛno bi ɛna wɔ yɛfunu no mu na mmom ɛno deɛ ano nyɛ den te sɛ deɛ wɔ battery no mu nti no yɛhunu sɛ ebi a ano nhyɛ da nyɛ den saa na mmom ano yɛ den kakra enti no sɛ wɔ yɛfunu no mu na sɛ ɛno nso kɔka yɛfunu nwoma no nso deɛ a ɛno deɛ problem aba na kyerɛ sɛ ɛbɛdidi akɔ ɛyɛ very corrosive sɛ buronyi bɛseɛ na kyerɛ sɛ ɛbɛdidi oyɛfunu nwoma no mu saa ɛna yɛsɛn kaa sɛ chemical bi te sɛ pepsin ɛyɛ enzyme bi a ɛno na ɛwɔ yɛfunu no mu sɛ ɔwe bibi te sɛ nam anaasɛ aduane bi a ɛyɛ protein a ɛno ɛna ɛba a ɛtumi boama saa aduane no nyinaa ɛtumi ɛyam na sɛ ɛkɔba no sɛ wowɔ ɔsa anaasɛ woyɛ obi a wotawe nam paa na kyerɛ sɛ acid no so bɛproduce more sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi ayɛ adwuma wɔ saa nam no so anaasɛ saa aduane no nyinaa so na sɛ ɛkɔba no sɛ the more ɔbɛwe nam no a acid no so bɛproduce no ɛno nso bɛma n'ahoɔden no akɔboro amama no a ɛwɔ yɛfunu no mu so yes ɛbɛma n'ahoɔden akɔboro deɛ ɛwɔ yɛfunu no amama no a ɛwɔ yɛfunu no mu so na kyerɛ sɛ aboa ma ɛno nso atumi adidi awura ɛyɛ oyɛfunu mu ankasa na ama okuro saa nso na ɛka sɛ o lifestyle ebi wɔ hɔnom a ɛnsa ɔnom ɛnsa yes nɔɔma bi a ɔyɛ ebi te sɛ ɛnsadeɛ ankasa no ɛno nso ɛkɔma acid production no yɛ more na kyerɛ sɛ aboa ma kuro nso ɛbɛtɔ oyɛfunu mu ɛna afei nso wɔn a ɔtwe nwusie ahodoɔ ɛno nso ɛma acid production no ɛbɛ fam na ɛma ɛyɛ mucus no anaasɛ amaman no nso ɛtumi ɛbɛ fam in fact ɛno ɛna wɔ friend sɛ chemical bi a friend no nicotine no ɛno ɛkɔso inflammation already nti sɛ wonya saa inflammations no ɛwɔ ɛyɛ yɛfunu kotokuo no mu a ɛno nso bɛma ɔsa no yɛ den aba paa yie na sɛ ɛba nso deɛ a na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ wogya saa smoking no anaasɛ wogya nwusie no ɛtwe sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aboa ma ayaresa no ayɛ den atumi akɔ nkan but hyɛ no nso sɛ saa nneɛma wei a yɛbɔ so nyinaa no ebi wɔ hɔnom a na efiri abusua no mu ɛfɛ no genetic factors efiri abusua no mu kyerɛ sɛ yɛwɔ abusua bi wɔ hɔnom a ɔmo phenotype anaasɛ ɔmo sɛdeɛ nyankopɔn si bɔ ɔmo no nso no ɔmo nipadua no ankasa no yɛwɔ bibi wɔ hɔnom a ɛtumi ma ɔmo produce pepsin boro so pepsin no nso ɛyɛ dika kyerɛkyerɛ mu sɛ ɛno nso ano yɛ den kakra ɛno ba a ɛbɛha adwen paa yie na ɛyɛ very very corrosive a ɛbɛtumi aboa ma yɛfunu mu atumi aworɔ kakra na atumi ama ɛyɛ kuro abɛtɔ hɔnom nso saa bɛpɛ ɛna teɛ enti hyɛ no nso sɛdeɛ esi tie biara no ɛwɔ deɛ ɛde ba sɛdeɛ esi tie biara no ɛwɔ deɛ ɛde ba nti ɛka sɛ yare biara wɔ baabi efiri enti enum aduro abra wonim yare no kɔfa baa enti sɛ hɔ na yɛde si ya na mboa ɛhɔ ɛna yɛde si yɛ dog doctor we say o ma no kan kro besa ka bia ka ho ba cho wɔ na yɛde si yɛ enti say no dog symptoms no boho ne kakra ma yɛ den no ate asi remedies nim na ansa na yakɔ remedies no ho okay enti symptoms no bi say bia osa ne bi ne titru peptic osa ne bi bad ye me hu wo me hu nam ana me widie mu a me hu say bia we de wasa metuam ne kadme ne kyerɛ mu aya sabia on say osa de say de esi kan ya no ye ka say ɛwɔ abdomen every o minimum o throat but on say throat na nkasa na say minimum say obi timi feel say bibi hye hɔ na nya osa but na syphilis. Oh, okay. Syphilis, you want to let me decide, but I didn't tell me I was so quiet, so you may check. So, I'm per mass and go for a set of friends. And Sana, Yatima, who said, Ebia, on the syphilis, Nankasano, a bio honoma, one tafre honoma, dear, Nemum, a bra, a foul be mum quadie. Obequack with the upper a call minimum. Oh, okay. Yes, 80 cost so minimum sway. I thought our mom taflons with me, sir. Pepe. And they'll cry to me mount inflammations below. That's all me tonsillitis and also for ultimate yes, ultimate problems with brain. And to every minimum, say be a what did you crowd minimum as a show, a be our boy as a show, a be our kuma, et me a yaw yapa or come to me bo na
ebia ya sa ka kire so wo osa dodo na no behu se akoma na ayebo no na efiri osa na ana ya sen ka se etimi si wachi ti se de ebia wanya wachi problem no so na efiri osa ena ma osa ya ono ekọ wachi bo hos mechi but na ye osa sa pepenetie ena yafunu mu ankasa timi eya wo ya yafunu mu ankasa na etimi ya wo ya ebi wo ho no ma wadidi awie no na eya wo ya ebi wo ho so a wani di kra na eya wo ya eno na edrum pempenso bia obi obeka se we dia mididi o mandidi o na kire se sa time na acid na gina mu den enti eno ni nyina na kire se osa no na de sa de no eba enti we no so your friend say when na me say boss say wachi osisi soro kakra no beka se bia wanya kidney problem so na osa no na de ba but one thing say one say osa timi ma ofe okay osa na e ma ofe no obi oho no ma na fie no hye no so se ekoba no se efie no na color no akwaye se eya yellowish green se eya yellowish green dia na che se efri bile no gall bladder okay say brebo no boy nyuma na ewo so no aha nsuo green bi na ewo mu nyonyono no eno na se eba yafunu no mu na se enka ewo se ekọ onso na nketua no mu ana se onso no mu na mom antumi anko na asan bo abasoro enti eba na sa na se ofe na ohu se we de ka fro na ofe a na ohu se efie na aba no yellowish green a dodo na no na chess efri bile no me just say bile problem na wo ho okay aha enti because acid reflux na bile reflux nyina no etimi wo symptoms ba ko etimi ma obofo no etimi ma obo hyehyew etimi ma ase ofe ana etimi ma onfe no onfe ya wo ya etimi ma akoma ya wo ya enti ni nyina no say difference ba ko pa obetimi dia hu say ada say eye acid reflux ana say bile reflux na e de ba no say ebia efie na oba fe no eno be ye to say yellowish green but ayana bile dia no ne dia no say eba ebi ohon ma wanu betima onyono to say de wanya malaria na typhoid no nso na bile na ye osa no ana acid reflux no so dia no etimi ma wanu mu ye onkyene but eno so timi ma wanu mu ye onyono nso enti atiefo enhye no nso okay ho enti remedies yes and ye say ye be call remedies no na remedies no de ehọ na ayaresa no wonti enim se atiefo abie volume pa ye aha na ye se osa ka se yare bia no e ba bia efire na se eba nso de a yare bia wona akade okay enti ye ba no peptic ulcer ade ba ko a yetimi ede sapa e wo abibiduro kwan so eye aloe vera okay en na ye ade ba ko a wo so betimi aye no wofi abra onye nko ayaresa bia mpo na aloe vera no metimi anya aloe vera no mfoni ewo TV no so anka me pepa ye na aboama ahwefo atimi ahu aloe vera se de etitie na ye kirikire mu a aloe vera aya de ba kwa very potent ewo no ma bi ho no ma etimi boa esa osayade etimi boa esa osayade na nhwehwemu mapa akoso nhwehwemu ahodo bebre yesu ya use ya na me kasa tambia no ye betena afide so na se ye kasa de ya use pen de ya adwuma pen ena ye ka ho asem se de be ya wo so use a atumi aboa ebia na o de wantimi anya ho amba yaresa bia because ye de aloe vera na da enfoni na da TV no so no ebia na wanya ho amba ayaresa bia because ye de ye keka no ma esi ani ye hu se we eboa we etimi say ade na anase we etimi etu ase kra ye kabomu a ye de ye nduro mapa a che so no ma atimi abo na wa wo fi a wantimi ntu anamon so anase nye obia na betimi anya sika akwa yaresa bia eno ntia hu behia say home remedies we ye betimi akire na ya kire ne yie na at least one a wontimi enkwa yaresa bia nso no obetimi abo ho because nipa benya wa na efri yade say the dada esika no but nipa benya wo so de a na kire say efri anamontu a wo so wantu enti nka say efri yade no de aba wo so otu anamon na aloe vera ekuta enwanundro bebre anase phytochemicals component a ebetimi asa atu osa yade ase kra ya ka say bibi etu ase a kire say ye afri ho esa banchia watu ase tu ni hini
Maybe. As a son, I tell them, aka ho. Say the bear, ne particles crumple and come. Okay. Yes, and move back on aloe vera. Okay. And the aloe vera, one say, ulcer, peptic ulcer, on your castle, peptic ulcer, pet inflammation, saba. Because dear ebe irritate oyefunu ema ekuru no ba ya na say dear ebe tregama ekuru no ba ya no. Kan hu say onipadua na nkasa immune system ene saa de no de besi ani. Enti say Helicobacter pylori emboa no ene ba ye na ye de ulcer eba. Immune system ana say nipadua na nkasa hoɔden ene emboa no de besi ani. Say acid reflux ene ede ba. Kan hu say onipadua na nkasa na hoɔden ene acid no de besi ani. Okay. Enti abrasa ekone koso no inflammation 1 ebe koso ebe ba. Okay. Enti tam bia no ubenya ulcer pe wanya inflammation. Enti so wonya bibia ewo anti-inflammatory properties dia wa wie. What I say first step no. Okay. Na eno ayemu ma ewo aloe vera mu. Because aloe vera no ewo bibia e friend no aloin. Ewo alocin. Okay. Ana ewo imodin. Sa no mamiense we ekuta anti-inflammatory properties. Ana esen wo antimicrobial. Tio. Yese anti-inflammatory. Kyerese ahonhunu bia bo hono ma etimi boa ma ne yeden. Sa inflammation etimi efiri ho. Ahonhunu bia ne dia sa watiri bia ne be. Aha, dia sa watiri sa ekoko on se bibi bo won sakrampo na se enhono ye. Na se hono ma ekoko na ye wo ya inflammation. Enti ne nyina atimi koso wo yefuru no mu. Because normal etimi di kuro no bentia acid ne ade no acid ne sa pepsin ne sa emmowa na ede sa osa na eba nyina na kire wo se aloe vera ewo sa antimicrobial sa eno so betimi akon emmowa no. Okay. 2 ewo anti-inflammatory eno so betimi ama sa we no aba for inflammation na eden aba fam. Yes. Sa pepe enatie. Onim de nti a ye se wo ulcer na wo didi ntentam a won te yawo. Because se wo didi a aduane no ekokata eyekuro nani. Okay. Ti aduane kokata kuro nani a ema acid no entimi nya ho kwan enko ekuro no ho. Yes. Enti eba na sa won te yawo bia aloe vera no na gel na oba use na ye take kakra. O use a eno so san ekokata ekuro nani. Enti eko protect ekuro in the first place. Na promote healing. What I say? Na timi aboa ma ekuro na timi akọ. Ma kire no ma san 3. Okay. Okay. 4. Aloe vera krona no ekuta enwani nduro bi a etumi ma o cells enyini. Me ka say o cells enyini a okay. Wanya ekuro ha say ekuro na metokuro abeda ho. Eboa. Enti ade na betimi asan ma hono ma asan afele. Bi se gise cells na nka say san den. Ese enyini. Eno ewo aloe vera mu. In fact, nhwehwemu amana dadi se won se wo dua anase dua si hono ma na se wokotwa dua no fa ba bi a ekuro abeto dua no ho. Ebia some months to come no obehu se hono ma asan afele. Okay. Bibi na ama ekuro na healing ewo dua no ho. Na aloe vera ekuta emu bebre ayemu ma ye fra no afele no. Yes, ye fra no esima 9. Your friend is saying Esima 9. Esima 9. Yes. Where the Esima 9? Aha. On say cheaper. Esima 9. Sa pepe. Okay. Etimi boama ekuro cells esen renew say the be bit ma sa be feel kama. Yes. Enti aloe vera etimi ye nyina. Na nhwehwemu amana bedadi say. Nhwehwemu amana bedadi say he ekuro eda wo ho. Say ekuro da won sa ho pa. Ana say ekuro da won nan ho. Na se o pese healing na o de aloe vera eye ho a o de ye ho saa ebe kontem pa enti enam so ma obi a ebia eja ahyehye no ama ne honam kuru aba ho o de fa aloe vera eye ho aloe vera nkuto fa ye ho enti abra o de ye ho na no kan hu se o sa ye de na no sa ekuru no be konten aya na yem promote say anase yen advice say ebia say eja hyehyewa emfa nkwa yaresabia nemom abra watimi anya aloe vera atimi ayenkwa ade agide wo mu pa say ebetimi akokra abra problem bia yen dey emma ho so bo hyehyewia na ne honam na say kala no asesa
ne bi hu na ma ye ko ba se onya aloe vera na bi de ya. Yes. Obenya ne normal skin. Pa. Wow. The aloe vera is very, very powerful. And I'm so ma nhwehwemu bi akoso wo Ukraine. Okay. Eno obi wo osa krampo a yetimi de wo no. Yetimi de inject no. Aloe vera no. Yes, aloe vera no. Ye inject no na akoye adwuma okuro no so won say aduro bi a obanum bia no. Aduro bi a obanum bia no e wo ba bi akoye na adwuma. Enti so wo fibroid na onom fibroid aduro akoye adwuma wo fibroid no so. So wo ekuro wo yefunum na so onom ekuro aduro a akoye adwuma wo ekuro no so. So wo tipaye na so onom tipaye aduro a akoye adwuma wo wabi a edi tipaye no eden eba. Yes. Enti aloe vera nso no se omo de inject wa ekoye adwuma wo ba bia ekuro no wo. Yes. Enti ana hwehwemu asamba dadi se onom aloe vera no krampo na ekoye adwuma wo kuro no mu more esen se de inject o. Se wonom a. Yes. Ukraine ho na ntakwasi a yes ama wiase nyina akọ ahohiahia mu no. Yes. Hona sa hwehwemu no bedadi ama yede awo nipa enya mmoa o yede awo nipa ama atima kɔ hilikuro yama ebi anom ama na atima kɔ hilikuro ewo Ukraine entenu yɛ hwehwemu mapa atima akɔso ama ya hu sɛ aloe vera ebo adwuma pa yie eno da nkyɛn a yes ɔmo san ɛyɛ hwehwemu ahodoɔ ɛwɔ India kura yɛfra no Tanjavur India hono no yes omuhwe nipa ya na the Ukraine yi na to so e de amaye Ransford the doctor eboboso no ya na de atoso de amaye one say Tanjavur no na say India de no ono so omuhwe nipa bako 100 okay omuhwe da hospitals mienu omu yi nipa bako 100 emema 37 emma 63 ena omo aloe vera ni bi say de be ya bekum ulcer peptic ulcer ya ye kan ho asemi omo no 94% ena healing ye wow we can say 94% a say ebia nipa 10 ena omo hwe omo a emu num ekokora emu 9 enkono ekokora a kire say ense ma bio aloe vera no kwa o ye de mamo as primary medication I do for peptic ulcer no e ma no kokra na ense ma bio da what I say nipa o ana nhwemu bi san course ma ye cheda etin ana say etwa akura ho ma akuro beton nkura ho e ma ye de aloe vera ye ho ma no kokra eno ne ye Ukraine de no da bi enye eno nye Ukraine de no de eno nso sonko what I say e ma no kokra na yenhwe ohun se me de report bi ama eno ekoso wa America USA me de document ya me de ama wo so yenhwe nhwehwemu we ya ekoso eno ye aloe vera gel in peptic ulcer therapy preliminary report Pacho wahun sa report no okay eno na da so ya na da TV ena da TV no so no we ekoso wa America yenhwe omo ye san hwehwemu we ye hwe ade o yenhwe omo ye san hwehwemu we Julian J Brits correct James Smith Anna Jack Gerald emuna mo ye san hwehwemu we koso e wa America okay Florida correct USA enti mpacho say obetimi akan paragraph etoso miensa na hwe ade ho paragraph 3 no paragraph 3 baby watiki ana mpacho to ascertain whether or not na and ehona ana yenko yes obekan ono okay na atiefo nyina ntie anti paragraph 3 is said to ascertain whether or not aloe vera gel be helpful clinically in the management of peptic ulcer. We use its emulsion in a group of patients with peptic ulcer as essentially the sole medication. Essentially the sole medication. Not just saying can who. Essentially the sole medication on the ma peptic ulcer. A draw on the man on what you say? Eno pe and on the ma omo. Mpacho to asuka krama ye. Okay. 12 patients diagnosed clinically as having peptic ulcer
and having unmistakable rentgenographic. rentgenographic. Yes, I know X-ray. I'm fancy X-ray. Oh, okay, okay. X-ray evidence of duodenal calculations were treated with the aloe vera gel emulsion. Preliminary findings were most encouraging. Correct. Okay. Intimental subium. All these patients had recovered completely by the end of 1961. So that at this writing, at least 1 year has elapsed since their last treatment, and in some instances, a much longer interval has elapsed. What we know? Or say, yi nipa baako 12 and see honum. Say omo aloe vera gel no kwa dia kuma mo ulcer, omo peptic ulcer. Na omo peptic ulcer aloe vera gel no for peptic ulcer no. Omo nyina ho tawon. Omo nyina ho tawon na akoba ne say even 1 year after omo ye follow up. Omo ye follow up no omo hu say and say omo say nya ulcer no back tio. Omo say nya ulcer no back. Emba bio aya na binu ka say ulcer wo ho eni aduro ulcer ni aduro eni a me prove we no. What you say? Eni a me prove we no. Obi binu ka say na ulcer ni aduro na enra man ba ko na ne yafunu ye diagnose no ulcer ye ka say be me na aduro na na ne ra ho wa say free say omo nyina say omo peptic ulcer nyina enko da me say what and the one aduro. So what you say? Where you aloe vera pill? Now, omo enya aduro. Ese wo hu baby a aduro wo. Chese o say chese omo ulcer no omo ko a enkoda. Enko. Na am say onya hu baby aduro wo. Ulcer aduro. So what you say? You say 12 patients o omo solely aloe vera gel pe. O ekọ ye no 1 year follow up no embada. So what you say? And to share omo sa so na on say first person male, second person male, third person male. So critical, clinical recovery, no recurrence. No, what you say? Like I say, bio after 1 year, omo visiting omo. What you say? Okay, so oko paragraph. If I say 4, they may take it 4 now. Okay. They may take it 4 now. Also, last person no. Also, I recover. Omo say recovery, but no recurrence no man show honum because omo indicating reason no man show no recurrence no. Okay. Was it the last person no a failure because omo ntimi anhu was it the patient started aloe vera gel emulsion treatment and after a few doses stopped and never again returned to the clinic. And to omo ntimi anya no information bio. Okay. What you say? That's ya pa. O de call number 5 no. Okay. Reading number 5 no na nhwe. Number 5 for no say okay. Every edition of the United States dispensary or what? Every edition of the United States dispensary refers to the use of aloe vera gel as early as 2,300 years ago. To this drug, Hindu herbalists ascribed amazing healing powers when it was applied topically and atypically topically to wounds and ulcers of the skin. Okay, until quite recently Western medicine seemingly has ignored these virtues and failed to credit any pharmacologic action to the gel. In 1935 a report appeared indicating the successful management of X-ray dermatitis with ulceration by the use of fresh aloe vera gel. Okay. One report we know. You say a friend is saying United States no. And no omusha say hu say sa aloe vera gel we no properties no timi e cure ulcer 2,300 years back. 2,300 years back. What you say? 2,300 years ago. Nature say, "Hey, cry, nananum krampo en wo mumpo." So what you say? And
oko India mamu a Hindus no the herbalists omo Hindus no omo kire se omo kan use ama kuru a eto or skin so and now honam so omo use ama kire se improvement a eba mu no so encouraging na kire se odwe ho a wonte ase so what you say ho odwe ho a wonte ase because anu e den pa yie na mom western medicine ambrofo a omo abai na nsen kire se omo aye ne se aloe vera hwinim ento me ka kire se herbal medication de enya adwuma munja herbal no no man kan sa obey den na wa kire se omo adwuma omo ye ndo no wa omo manyeska correct backing vocalist tie paracetamol na omo aye no se omo ka se we betima asa ya de na obakoye aloe vera gel obakoye mango leaf obakoye we na paracetamol no nkoto omo ye de no manyeska sa what you say ento me ka kire se hwinim hwinim na me say omo yes ha report we ye wi akomo so ni akohu omo adwuma omo ye port omo profession ya hu say omo nye herbalist na omo ye doctors ankasa na yes ha report we na emre na so say emma abibifo ya ni ebie say what you say ye ni na ho mfi ye ni correct enti yanko number 6 no the omo to homayen okay number 6 ne say at best antacids can only affect can only affect neutralization of the acid. They have no control over its excessive secretion. In selecting an antacid, the clinician seeks an ideal which does not exist. Such an antacid has yet to be developed. In the study presented here, antacids were not used at all. Ya ka say antacid ye nduro bi a brofuduro bi a say owo ulcer na say acid na de ba ye de ma say de be ye be ma acid na abafam. Okay. Yes, nhwehwemu na kira wo say enti sa nduro no be noma enti doctor ne de obe ma sa antacid ne say wanya ulcer enti ma o ma nduro ma acid na abafam. Na mom say pa say ulcer ne be ko enko da. Enti wo be noma and o say kira wo say in selecting the antacid, the clinician seeks an ideal which does not exist. Naturally, say or she animu say anka ekuro me de ebe ko bad enko da. So what you say? Okay. Such antacids has yet to be developed. Yes, antacid betimi aboa na asa ukuro na ma okra. Okay. Enti na nhwehwemu a mo ye die omanfa antacid ama obia o kire aloe vera gel no kwa na omode ma nkrofo no ma omonum ya ma oso ne yeden ekọ okay se what you say enti se owo honom na se onom antacid we anka mi nkan but a reporter doctors ankasa na atworo ye nyina obi atimi kenkan enti metimi aka what you say we open so we akọ Facebook e da ho ko Facebook e da ho so kenkan we dia ni bie na ba enya afi na obi betum futuru agu wanim enti okọ number 7 now say number 7 in such a series of chronic peptic ulcer cases it would not be as expected to experience 100% complete recovery if the sole medication, that's aloe vera gel emulsion, were pharmacologically inert. Wow. As the indignity of Western medication has intimated. Oh, sir. I say, okay. Shall I say? I say, in such series of chronic pain, chronic peptic ulcer. You can say chronic peptic ulcer. I can say, obi a wanya ulcer na ache. Chronic ulcer. Chronic ulcer ni bi no. Anka say ebe mano aloe vera gel nkwa na atimi akọ 100% en say mabio die anka yen hwe animu sa da. Na mom asi 100%. Obi a ho to no not even single person ever can say no ho anto no. Ti 100 na edema wo 100. Omo nyina ho ato mo. So what you say? Omo nyina ho ato mo na ebi nsi nso da. Ana na ye expect say su ebi su be si da. Ana what can say as in they say indicted. Okay. Indicted friend saying by Western medicine
abrofo say abrofo na kan abrofo doctors almost say aloe vera no she nim as or say pharmacologically innate you can say pharmacologically innate as indicted by friend say Western medicine say pharmacologically innate bibia en nwanendura kana say endura hodo en kebetimi asayade na you can say bia ewo mu no ebi nim okay you can say bibia innate ahwe nim so what you say now zero zero and so omo kira wo say ebia ye de aloe vera gel ebe ma obi ama na timi asa no chronic ulcer ma about 100 people and nyina omo nyina ho atimi ato omo de obra obi be ka kira say hwi ni aloe vera gel mu de na kira say nipa no ntwa nkontompo na a kira wo what you say nipa no de twa nkontompo na kira na o kira say some recurrences should have appeared since treatment of series was completed early in 1962. Na kese omo ye ya che na mom no still ano omo hu say obi asanya sa symptoms bi say ebi akom de ne che no ne yem eye ne ya ebi odidi ye no ne yem eye ne ya ebi anobofono no ebi ofe anase ne mfe eye ne ya anase all such symptoms are na wonya no wasanya bio emma sa da bio enti natural say aloe vera gel na ide ma omo na eden asayade no okay what you say ehonum na omo ba say the gratitude expressed by the patient in fact and as ye na omo sa omo yade no ede bre omo no kire say it was so sincere ultimu say asa omo yade no ampa na yenhwe omo twiro sa report we omo ye honoma what you say the omo hwenya abrofo na omo twire sa report we say din no ho omo ye sa report we last no 8 no number 8 no me sheda epe omo twire sa report omo ye sa hwehwemu we omo de sa de we ba ye okay omo professional juma ben pa no mudie okay what you say na hwehwemu no so ka say omo twire sa kratai and also omo publish sa article we no Julian J. Blake, James W. Smith and Jack R. Gerald and Julian J. Blake no only I saw you well respected osteo bank asemu a yes and so I well respected osteopathic physician and surgeon correct. Who practiced medicine for over 50 years. Over 50 years medicine. In South Florida. Yes. He was also a pioneer in osteopathic medicine, founding the South Broward Hospital and Medical Clinic and the Community Hospital of South Broward. Not just say, ne profession, why over 50 years. Yes. Practicing medicine over 50 years. Well respected. Omunim nankasa. So what I say over 50 years and you can say experience I want to experience no over 50 years I want to publish we so what I say and omo doctors na then publish na kire say ama amanfo ani atimi ada ho na kire say pioneer so omo edin kan wo also we say osteopathic medicine yes omo kasemu ndru ahodo ye omo ye no so no ne omo shase oh what you say enti ehwehwemu kakra ye pese ye de ba na efa eye aloe vera hono no enti ye be kɔ no akɔhwɛ se de besie ye betumi ahia use aloe vera na atimi aboama ye ulcer treatment atimi akonkan ti wona wo ulcer nyina no mo aduro nie mo ulcer no mo aduro nie enti so wo aloe vera na yensen fa aloe vera duano ento so TV no so na yankyere se de besia use no enti so aloe vera anase onya aloe vera no bia aloe vera na haban no say no de be fe na haban na branches ni bi no utwa ne say na o de obe wai ho na ene ho no be obe wai no ho no na ye wo gel bi ase ade trokan bi wom ehyen fifi enti wai no ho na afi o de e bia atre anase se kan bi na wai na gel no ho saa na o de agu adiem what you say na
oya na sana sa ode onya atrema fa we say ni bi to so aha etiminya na TV no so ebeboa ma atiefo atime hu ne ye last time crowd buy o be chere sa de we say me kai pa aha enti wo wai mu a na de ehye mfimfini na ayeto kan no na o so fa atre aha onya atre na ye de nom tea no onya atrema ba ko mpo a okay onya atrema ba ko a na odi agu eye nsuo cap tea cap no wanya nsuo tea cap half no na wasa chem mienu entebe no quarter wanya what nsuo no tea cap half no wasa che nsuo ni mu na wanya tea cap no quarter okay aha na odi agum na waka afra oka fra sa na afi na senso hye obetmanya no warm ana senso nyunu de de sa na senso nyunu mpo ba onya no de sa beboa pa yie na afi wanom obenom no anapa eni anwumre na hwese owosa treatment na enkwa na sa nhwehwemu we ya ye nhwehwemu we ya redi sesia no hwe aya na tambia me ka kire o se wanya abotra ma yaresa na kire se man ka se aduro eni ho nhwehwemu we ya mu ye ya ka se obia ho timiton no onim number of days a mo ho to mo omunom sa aloe vera gel we for 45 days ya ka se 45 days a esano no bosume ba ko ne fa what you say bosume ba ko ne fa na kire se 1 month 2 weeks 1 month 2 weeks 1 month 2 weeks bia na sa na aya na mpempi no obeti se obi ka se aduro beje wa atrema odum no nansa bi na wajan de asi ba bi kra na hwe pa se obi anom osa aduro anasa wo problem wonu abrofuduro sa be 10 years wonu abrofuduro be 1 year 2 years 3 years 4 years 5 years na obenom abiduro a wo se yemfa 3 days nsama yenye magicians anameboa sa pepe professor for no ma be twem enti no sa hwehwemu we course yi ese yema omonom ye for 45 days na kire se ebe sa yade no na mom no ye abibifo ya dwen akoye se ya dwen akọ abrofuduro ne ti eye ne ya no wan pe hu se ebia pressure na ma ne ti ne ye ne ya enti okono pressure duro se de be ya ne ti no ti pa ne be den e be fom o percent ti pa ne be fom at all cost enti no akono painkiller abibiduro entesa esa yade no enti the course ne se ebia we na di problem no bae enti abra wo nom no na esa yade no kakra na ekum kuro no na ke sa na akọ na wanom abrofuduro sa 1 year 2 years 3 years 4 years na oba ya opesa wo nom na damian sana problem na solve da bi tam bia me ka se sa wanya abotra ma yare sa wo hu kire se obenya abotre akadam so what you say wanya abotra ma yare sa obenya abotra akadam sa ba penalty enti no yes you twi no ba so be dey sa penalty you know dem man sa wanya abotra no madura ubenya botra academy eno ano no TV no atiko ana say da so da so ho na odi ene na adum de ebusia doctor Yusuf Sarifu na yetse nenka no asa woguso a cheche doc aka isima besa mi ensape sa na ya sorry nti senya me ya aduma next week no next week there yes right here for next week there be for course nko a okay next week there you be more than afa course nko a okay on say me say e ka say your friend say sa second remedy no second remedy cayenne pepper answer na ye be call second remedy no the next week na be ban to the cayenne pepper eno na be ban san doc we no say ye nom no say dakrope ana say ye nom ne say ye nom na ye once a day there which day na aloe vera gel na ye dey be no 2 times a day no one 2 times a day no me ka so atiefo de omote oh okay me say so ye no sa obeye no anopa na wanom na wasan ye no anwumre even in severe cases no crobet pan no anopa awi anwumre omo de agina so den no but ya na time bia recommend anopa ena anwumre na timi abo ama oyede na yeden
atumi akọ obedi dia wi ansa no one no na say empty stomach obetuma ye no on empty stomach but obi ohonum a oye no on empty stomach abra on didi ye na na yefu betumi etese de wasora no pa na undi hwe na wanum nsuo de kakra obi be fa no normal ba obi ohonum a onom no sa pa na yefu be ye na ya eba no sa odidi wi a be 30 minutes time na why there na wanom ana say wadidi awi achi no na fe wanom na sa otimi ye no on empty stomach abra on didi ye ana nwumre ansa na obeda eno be boa pa yi what you say na bebre na aka chire because kayan pepper no na bebre ewom eno na ye mako atenti no eno so ye okwan a ye fa so e de sa yade but ye de sa ekuro obi yamudwa no so sa kayan pepper yes eno ti ameka say ehia man chiremu o chiremu a me chiremu a obeti ase pa yi no wa hu say esa yade krampo sen de wodwen esa yade krampo sen de wodwen abusia doctor you see ono na be chire we 21st clinic wo de ye na wo de asem doc we wrap up onim me ma 1 minute wo de wrap kakra bi ma kan say obi wo ho na doctor we opese okun me pa cho onkun etia no na be ba chire time no ye bre na ye be kura wo senke ye sorry o be kan say ne ye funu a ontimi ndi makoi na enti na wo se wo tie healing point no enti da se ne nipa kro no mesro tie nyo chire nyame ya dom kra repeat be se atwa e wo Sompa TV so anytime 1 TV ntim pa 4 pm na wakwa akohwe bi na watie na doc mako ne de no ho e beba nyame ya dom next week pa fa just 1 minute and then next week the 5 minutes per na chese de aka nyina de apeke course no yes and the best for 21st clinic e we overseas Safa radio nche okuma se ha e ho na ye wo council quarters ko junction wo ye oboase e na eye goso nso no goso abotan so Success FM ne ye ben ne papa ye brekum so amango ase Chris FM nche ho na obehu yen tachima ye wo sunyane kwa no so agenkwa FM ye ben ne pa Canadian bank no e dan no mo na ye wo san so e na wo de wani kire mu e wo sunyane ya regional hospital no first gate ni hwe ni mo bebia ATM afidie ni se no e ho e na ye wo Kranza so children's park na ye ben papa ye sahwedwabo so radio rainbow nchehwa e na obehu ye tema community 1 ho nso ye wo ho Roman stores no Roman stores ho tema ho no Roman stores tema da bi Roman asore dan no Roman church Our Lady of Mercy church no na chipe e na wo I say Roman asore dan takwanso Roman stores I say Roman for ne no more connection eti my we say no takra de no so na ye kwani if you come number 9 Anaji station Koforudia nso no Agata market ye o green dan mu a na say 21st clinic de o de siatika ba ho no ma ade say eno na ye be sama kra na timi akọ every OCC wachika say etutu wo oto asentini etwetwe wo nantena say o nantika kra bia na onan agene na etitriti bi ho a ote ho a ontehwe ne mu wasore no na kire say oya obi aba den 21st clinic pe na ebetimi ayi afri ho ama ebi de hia se fri ne kotodwe ebi de hia se fri ne sisi achi ne sisi famba ako na chi bramo no ana na say etimi hye na adwudwa no saa obi wo hono ma oda onda otini na mu a na aso no den oso wonya mozo pool ni nyina 21st clinic pe na ye yusu mfidie ne abibiduru ahodo na etimi de asa yade na ma na afiri ho ya number ne de 0540 311 311 0540 311 0249 0240 Pacho 0249 311 so no 0249 0249 311 0249 311 0540 311 0540 311 ofra ya de se yeso ye biara ya ben wo no also ye be kire na watuma akwaje wayare sa kire se yare bia fruity ekopem na ase de 21st clinic abra oje abibiduro edinkwa de ebe ye last stop ye da obi biara ase okay yes ye da se Dr. Yusuf Salifu Dr. Penya 21st clinic kuma se overseas branch no otua no na ye ne no etwetwe nkomo ye na wase papa Radin Shrao manager Daniel Mr. Daniel wonso ageman ye da se director the healing point show ye be da se wonua Thomas Tre doctor onu so wosunya ne se o show papa na
and now I'm an SUA be the account was it tell me more dog and na Grace Amuakonso ebo wabaso Franklin na Jimai or say nice program from the sciatica expert Florence Kuma and so share na Diana Mary Diona Mary also yeda sama mo ba yen nyina so yeda mo ase akwase Sompa ma me na no aso na ya na de meba ene meba Prisla be masafo kantank yeda ase sanso na Ransford nso yeda ase papa pa ya busia ekobeje sesempre be man so Sompa TVMC a na hwehwe ne ma etotoma yen na Thra One Media ana Thra One TV nso Accra wonom so MC afo nyina ebeda won masimidi do ohene re mame akua yeboa asiama bro nya betimi aframa brewatia me sorry adwaso na dwumedie nkaye no atoa so this is just a little thing in the sight of the Lord from Victory Charismatic Chapel ebusia Mayama Snyder happy birthday radin ko so ensure me dofo no man kwatenti ahoden ene apomuden ewom we love you so much and we appreciate you a lot erade ema enkoso ene nepa ewo abrabom happy birthday Snyder ebusia yakra mu nyina. Sompa free oh favorite you Sompa FM and TV and market Sompa